Hiob ti 16. Na Hiob gyee so sɛ. Manya nsɛm a ɛte sɛɛ bebree ntee. Mo nyinaa moyɛ gyamserefoɔ. Nsɛmhuhuo yi awieeɛ nie? Anaasɛ ɛdeɛn na ɛhwanyan wo ma wubua? Sɛ mo kra wɔ me kra ananmu a, anka me nso mɛkasa sɛ mo. Anka mɛhɔre nsɛm magu mo so, na mawoso me tirim agu mo so. Anka mede m'ano bɛhyɛ mo den, na m'anom due ma ama mo yaa aboto. Sɛ mekasa a, me yaa no mmoto, na sɛ migyae nso a, ɛdeɛn na ɛfiri me mu korɔ? Na afei deɛ, woahodwo me, woama me ho nnipa nyinaa agu, woapompono me ama no adane adanseɛ, na me fɔn asɔre atia me atoto m'ano wɔ m'anim. Wasunsuan me n'abufuo mu, na ɔtaa me, ɔtwɛre ne se gu me so. Me ho hiahiafoɔ pɔkyere n'ani hwɛ me, wɔhaahaa wɔn anom tia me, wɔde ahohorabɔ bobɔ m'asom, wɔn nyinaa boaboa wɔn ano tia me. Onyankopɔn ayi me ahyɛ abusufoɔ nsa, na wasum me ato abɔnefoɔ nsam. Anka medi yie na obubuu me. Ɔsɔɔ me kɔn na obubuu me pasaa. Na ɔde me sii hɔ yɛɛ ne botaeɛ. N'agyan dii me so ntwaguo. Ɔpaee me sawa mu, na wannodo ho. Ohwiee me bɔnwoma guu fam. Oburii me de burie paee burie so. Ɔto baa me so sɛ ɔdɔmmanin. Mepam ayitoma mekataa me wedeɛ so, na mede m'ahoɔden too mfuturo mu. Esu nti, m'anim abere kɔkɔkɔkɔ, na owuo sunsum da m'ani so atɛtɛ so. Nanso amim biara nni me nsam, na me mpaebɔ ho te. Asase, nkata me mogya so, na mma me sufrɛ nnya homebea. Seesei mpo, hwɛ, Ɔsoro na me danseni wɔ, na me dimafoɔ wɔ deɛ ɛkorɔn. Me nnamfo mpo di me ho fɛw. Nanso Onyankopɔn na m'ani poroporo nisuo ma no, sɛ onni mma onipa Nyankopɔn anim, sɛdeɛ onipa ba di ma ne yɔnko no. Na mfe a ɛwɔ ano no bedu, na makɔ kwan a merensan memma.